kakra kwa nyankopɔn fa so a obeyi ne de obeyi no anti awerɛhoɔ de nse enanu Yesu Kristo na ɔwɔ soro a na kwaku de nipa ma ye ne ha no hunu na agya ne ye sɛ nka obɛsi obɛhɛ nipa nyina afiri hɔ na ɔsoma ne sɛ ɔmmra na ba mu mu sɛ nipa ne ye sa na ba mabu na mmom ne werɛ na ye de ɛhoɔ ɔnsɛ ɔnam ɔkɔduru Jerusalem no be wura kuro mu no ɔhɛ sa na osi ntrase ɔsi Jerusalem asomdwe kwa na mayi akyerɛ mu nanso mo ampɛ sɛ obɛfa so ɔnsɛ na ba mu mu yo na mmom ne werɛ na aho so what I say nti kan odifo Yeremia no a Yeremia bia mehwɛ eti a ɛyɛ nwotwe ana eti nkono emu bia eti ɛyɛ nwotwe ne yimu ayɛ edu nwotwe kai na odi eti nti nyame soma obi a nipa na de nipa bɛyɛ bia no on sɛ Noah ɔno agina abɔ adaka kɛse a Noah boy odi mfirinhyia duanan wɔkya adaka no ho pa enso ɔbɔ dawuro na nipa anko wuram na ba mu anya dɛ amu ɔbɔ dawuro no kwa ne nipa esere no ɔbɔ adaka nya ne nipa esere sɛ wo na ɔbɔ adaka na ase nyame si nso obɛtɔ ne nipa esere wa nipa ne dwa ne kɔhyɛ bia nti na so wɔyɛ saa de no ka ɔba mu na wunyai na on ka sɛ de nso to ade besi na ayɛ de yes enso no wade anigye na ba mu amu ɔkɔ so ɛbɔ adaka no ba owie ne nso no tɔɔyɛ na nkɔfo na anya mu kyɛfa no dwa ne kɔhyɛ bia no ɛno na ne werɛ ahoɔma nipa ndi nyame nsomo obi ama na ba mu sɛ yɛsoma no de nipa yɛ nti koku na menko akra meto yi asɛm na ɔde agye me no menko akra manigye sɛ ɔde na asɛm agye me so what I say ɛna ade ba ko no sɛ onum sɛ nyankopɔn asɛm ɔde soma me ɛnyɛ de ya menye nipa bɛsi du a asɛm no ɔmo nso agye ndi sɛ mehwɛ agyanom brɛ so na mehwɛ me ebre yi so me de yi so a mahu sɛ me de ni Kristo adom ti ɛyɛ adwuma tumi edi asɛm no echi ama sɛ de wia wo sɛ me brɛ so no wia sɛ ayɛ fɛw ɛna ayɛ akɔno o enigye wo mbababa enigye so abam ɛnya asɛm ketewa o ohwɛ mpaboa ne ntade ne noma enigye abam enku ahodoɔ nti wia sɛ ayɛ fɛ na enigye abam na enipa bi tumi te sɛ da bi atem wo ho ansɛm a Onyankopɔn nam Kristo so na modi fa dabeda me so kan no korɛ na so san wɔ n'akyi a enipa dumpa a ɛsɛ asɛm no ayɛ adwuma yes ayɛ adwuma ɛsɛ na meka me rodifo no wade kɔku no wɔ asɛm pa a ɔka yi nyinaa ne brɛ so fo obi anye ani no wɔ asɛm na ɔbɔ ne brɛ so fo ɔbɔ adaka no ne brɛ so fo nipa ba ko kura ntimi anye ani ndi onyame ne hu ni fie fo mɔbɔ ne yere ne ne ma na ne ma nso mema na ebe ware won ma wokɔ ware won sorry omo ne nyame ehu omo ba ɔde won yɛ de ebe hye adaka ne minimum nipa nan ka sɛ ti asase ne so no ba kokora onse da bia mesa kan asase mo lot nso koduru Sodom ne Gomora kɔtana ahye ne so no lot hu ne sɛ ɔman ne ti suban bi mu enye na ɔman na yaakye asase na yaakye na lot nso hu ne sɛ da bi do mo yɛ no enye eni Onyankopɔn edi esi ida bia na lot ka kyerɛ mo sɛ de mo yɛ ne nyade enye ba kokura ni wa otie ye ekopem sɛ egya ne yɛ de ye toye so se siti ye nti Nyankopɔn soma ho no de na sɛm ma ɔsɛ fa ka kyerɛ de pa de nipa be bia wo de ɔba mu ne mum ya na awerɛho na odidi ma de Yeremia de ɔsɛ ndi na ne werɛ na ayɛ de aho ne mum nya bambu oka on se na koma ayɛ de abu ɔhwɛ de nyame ya da na di akyerɛ no ɛne de nipa ma no ya na ɔse na koma apoto on ɛyɛ ne ya sɛ nipa ɛyɛ de ɛyɛ saa enso oka obi nya de ɛnsan obi nti nti saa na tie asɛm ne so odifo nso yi ano kama pa mi sɛ ɛwanwa sɛ anu yi na ba saa why surprise Rade na di sa nyansa na ma no me ba cha kwa YouTube sisi a sa na odifo the message na ba Righteous TV see them kama wo ho Righteous TV YouTube sisi a kwa KOKOBO nsem bonse wo ho kama Righteous TV Righteous TV omodin YouTube asema na mekan ko ho
na ekɔhwɛ message ni bi ukɔ subscribe me show ɛne hia pa no wa share afoforo nso ahwɛ bi odifo ni de mu ba twa ne yɛn hya share koku abrante me do wase koku na no me ba na msim baby sa say o si de abrante koku di mu say so konya 60 years so be hello say abrante asa bi ka say no say yo that's a radias onam na homo bro so na akoso no de ne da yachi dofu ene nso nyame ya eda foforo de amaye se de be ya ne nkwaje ne nanimonyam ne na hini no a banam Kristo so no me no mi no yen sabeka bi dofu ena no pe ba bia wo biara ati odifo adwa beja me menka kokobo nsem sunsum afem ha no me se eye wo nkwaje ntina anopa wo nyame ama me nkwa ati se ya ye de ti afidie so na wo beti ene de onyankopon pese oyo me se obi a wote asase so bia no nipa biara wo ye ja ena na wo kuta wo ba no wa wankasa wo ba no kura wo hwɛ se wode ne pɛ bɛyɛ ne opɛ so what you say and wo ba kura no wo tenetene no wo tea no wo kana ba na wo ba na hunu de ɛsɛ wo yɛ de ɔyɛ di empre dodo sei na Israel tumfo nyankopɔn do bɛyɛ sɛ nipa no ɔntene obia nka obia na obia de ne pɛ bɛyɛ de ɛbɛtena se ɛyɛ saa de ne senka Israel nyankopɔn nyɛ batampa so what you say nanso wɔ sɛ yɛ ne agya ana yɛ na no mo wo yɛ no so omu yam hyehye wɔ yɛ ho a ɔno nyankopɔn de ne yam yɛ de ɛhyehye no nanso nyankopɔn pɛ sɛ nipa yɛ ne ɛsɛ ne fata na obebu na tan a sɛ nipa na nya dwane kɔhyɛ bia amen amen chia ɛfɛ ne sɛ ebeka decoration wɔ bofu duro bonsu mu ɔpɛ decoration wɔ yɛ ka bia no obesiesie de ama wo fedu bonsu mu a baako benkum baako nifa bonsu no ndu firi kuma se na ɛkɔ a wɔn nsa benkum so firi boa ɔbɔ ase anwan kwanta na ɛba wɔn nsa nifa so any ben kokudi dwane bibia nya kama number no 02465 0264 ame ni 0265 27 0530 0265 27 0530 so na FN say Kina Disco Enterprise so magazine no hotel Mr. Jemfi chire ho na no water tank radiator na ya na kwaku ka no water tank yo na yiso ya kan water tank ya we no so ye brofo anamboa ana brofo pa brofo de dini pa brofo ne de fe ne ye radiator me nim ya kan water tank sa afri enkora abrem nti ubo se ubetimi aka radiator kwa na okra de kro no wonya de unu ma de kro nti enye ye ne amfa nche ese Kina Disco sesa no wo tire no water tank ya de ruade ase nti water tank na mono chian no be ma bi na car no fine home use ne mono chian no so be ma bi sa na tank ne tie mono chian na home use ka bi ade no ko me se tank no yi show nsem se mono no wo hwe sa bo se wani age na wo seresere nti wo de na se de se bi a ejeje wo no ko no mo aw na bibia anya kama sa o ma tank no ene fine na eye kama on tanko fitamu so on tanko fitam nti ko na ne Kina Disco konkodi na bibia anya kama water coolant na no pa coolant bia me hunu ye me se nipa edi bone yon ensuo pa na odi CD agum ono ana atwa na ade wo Ghana ha wo twa ne Ghana na nkanye efense bone yon ye kura ye bia na nkanye nanso nipa tuntum ni kura adwen bone CD no akoto ne best 50 pesos as 20 pesos eno akoto gallon eno de sticker afa ho eno wasa ensuo agum no odi CD ni se green na wate agum blue anu ate agum yellow red anu ate ade broni so ahe da ya ade no a wono saka nsuo so beka se oil eno so anye oil so wono nti nipa di bone eno se wo bo se odigu fence kan kwetimi show gasket nti ko fence Kina Disco na bibia anye kama frɛ no 0244 045588 0244 045588 ana 0264 045588 Kina Disco Enterprise water tank papa car fine papa water coolant na himfi no magazine fo asi ne hene water tank o me se enche man hene ne beba saa so na ofie direct ono so oboa se nneoma yedi from no ne ba nyina bibia no ode ba beduru na bibia ye kama odofo no mo de ba no o se azanfo no nyina nkopa adwuma nye o ya azan ni akopa adwuma ye o so mo nyina modwuma na bom na ofie direct ne eye door to door service eye ofie aboboa no pe no mo de abro na bibia to atwa eye ofie aboboa no na sa adwuma na ekoso no wani age ye frɛ wa he na wote ofie no wai ye ba kora bo ho ne nso adanse die nti ne ekum sanko nso a ne ahwe ahwe
sa beduru an enkosi ba bia keke no de umbesa heda afrew no mabusa se he na ate se ni se ewo ade no ho de yampa upurufu ana ugina wo sa abon se tweye bo se 5-10 minutes 20 minutes na ba be kan sa Ghana ha ba bia wo no na adwuma ne ti no wangresi broni ma krom London ti fa London number no 0044 78 53 46 99 96 0044 78 53 46 99 96 eno ye engresi broni hema krom from my part wo Ghana on na hwe adwuma no so ba no yoma no se ye de ekoba bia broni se distributor ne dia eno no on na hwe na mama part odi no kuredie ne nyamesuro be hwa ma bibia ye kama odi Kristo sompa nyamesompa be hwa ma au kese eba na ade no kro esi wono obi de ne se koka wo se mesro obi dia mfa nsa nka frɛ no 0542 72 14 45 0542 72 14 45 eye ofie direct company na bibia ne kama autopass catalog autopass onso tonton Toyota ne Honda ya ka tire autopass on fa friend say no Honda na Honda ne de ne nka ho onso na yiwe ne ya na ayi ninim Toyota ne Honda na Honda ne so ene ma no otonton the new suspension pass ade bia e Toyota Honda ne Honda mu no emo no chia ho eno sa wo yimu ase wo twesa wo se woni age wo hunu bi da dada no broni de ni di 13-15 years ya ne ya tu di aba besi wo tu kura je so ponche wo de dade esi wona de hama abonye sentiment we de emo no chia ho ade bia e fa Toyota ne Honda de age se de broni nyanyeye kono ho be ma bi e bibia e kama wo so magazine eno mo tem se jam fiechiro sanso na aba kro from CPC a fa na wo so about wa kro from fa na mo kese no ba bi a kire kro from ni Ashtown no on se kwa bi da wa se wo free Alaba na wo ba won se ni fa so twam besi kro from kwa no abrosa kese bi ni so na abrosa na se no wo obodu na ba na kese bo nti ba bi a free wo ba bia no kono ni nkunkudi bia na bibia enye kama no ma no ma ni bi nto na bibia enhye onyankopon mo nya fe number no 0266 30 8181 0266 30 8181 and 0243 75 67 16 0243 75 67 16 friend say autopass onso Honda ne no ombe kakra ombe si ne hene mama Doris nso friend number no me cha mama Doris baby biara wo bia no ofra se o se nyuma no wo yi nyuma foforo kra central market de baby mu no se o mu ye ho ne yie ndo ofre no a obekire baby wo no na waba no obeje onuama kama tufo na mu ne di biada da ni nyina no bokwa dem se do na fa na hunu ho nti mo hwe school fo no mo fa namba no ho me konsofo ni ade no me se ade bia ye hotel ye de ye nuane guest house ye de ye nuane restaurant ye de ye nuane e na ye ankasa ye nkura ye fie mu no ye de ye nuane no na no de chance bi plate bi brem wo ho plate ahodu go nti mo nko na mo ne mama Doris nko di bia na bibia anya kama 0553 42 2690 0553 42 2690 Mama Doris Enterprise kono ni kokuru na bibia enye kama yeda Kristo ase me se wona boa no ya na yanka mo ho asem a enye Yesu se oba ni waye nti ba bi ebedi na be kan sempa no ebebo ni dini yeda onyankopon tasefo ase se onam ne dom so na nanso o mo yakonya na de me kan se me dofo ebre na ikwa wieye na se nipa bebre na onyankopon di so ema nipa bebre sinti onyankopon akwai so nipa bebre na onyame di ne so mo nipa ehwe ase e onyankopon se de na kwaiti mu nipa pie o e de onyankopon din e da enmisinti Yesu Kristo kan na no o se bra na kwa wieye a nipa bebre di medini beba e na o mo kan no se ye difo na asempakafo so ko da masomafo adifo atrofo asofo e na o mo se bibi di akyerɛkyerɛfo o mo nyina ka sa de we de e ho ba nipa ne ka no mdo mo akoto se ye o mo nim se obi sɔre aba da bia me ka sa se obi sɔre aba be ka se me ye Yesu kan sa se mo nipa do se na aba e no so si nipa bebre nje to da se ya o man ne tie me nsɛm a no mo te se be ka se wo se wi wo bodwe se nwi tu go abekɔ mo nsɛm de mo se kai akwa no ba ko nie me sumo wie ye so atiase wo se nipa pi nipa be no Yesu ka se nipa pi a na se e uncountable nipa o kaya nyede ye eni anu nti wo hwa Ghana akura nipa di Yesu din eye adwuma ana se di ya asɔre da fom Ghana nipa di Yesu din eye asɔre no emuru be se emuru be 1 million
Emro. 1 million emro. 1 million de seswa. Asante region kwani pedi nyame diri Yesu din ya adwuma mru 1 million. Ndi yo hon hwe ya me do fo wadwene be ya wo se obekwa asori bi no. Ni ya se wadwene so sofo na wo se wadwene no wo ye number 1. Ko kasa nkrofo no. Difo na wo kasa na ye number 1. Nyame akwan ni nyame hunu mu ne me do fo na fo mo. Yes. Wo se na no se me se na samoa. Hwe sa me hwe na me wura ho. Yeso akoka ga manchefo asem. Eno kwa wanka ne bone bia o. Yese fa konfo agrada wo so asakira ho. Eno wo so wo da nyame asese o. Konfo agrada ye konfo nti wasakira ga manchefo no onum se nyame be fa konfo agrada so aye de asakira nwempa to ye bone. Ga manchefo bu afu. Ye frɛ no wo so wo pa cho na afa se ne kro mo che ne nyame nsa wo mu. Me hwe ya no masi bitira se na mesu. Omunnim nyame so wo ka omunya de ye enti ase. Yes. Adenti enim se so otimi kenka kiro sema babro a na tese wo hunu awurade. Nya sa na ti o da bia me kan se ya na madane Ghana fo atamfo me si Kristo Yesu bae no wadane nipa nyina atamfo so awie ma mu hira no. Yes. Nipa nyina be hira me da wo na wuo. Ghana man no nipa nyina be hira me da o ma wu. Yes. Yese o to hwa Kristo Yesu ne brasofo nyina akiri ne mpenasam ye mpenani mo awe ye hu abrante no so ne bone. Ya hu owura no ne bone o. Eso na nipa akiri no. Asofo nyina atan no mesi afidi a meteso ye. Asofo nyina atan me. Eso nya masem. What you say? Asofo ne mpem asem so ha me. Presenters kwa wa dodo na akiri me so nya masem. Eham na me wota me kwa na manije. Yes. Cause me nya imagine so man nsem nipa ma chi wade me de me ho ba ye de e behyem. Wona kono ne watua tie ye te ne nyame anim no. Manije sede onyankopon nam na ho mobro so no yi ne manije. Le TV asa de ba ko manije ne se onyame nam Kristo so no ma me nkwa ne bia ka afoforo. Ade ba ko manije wo mpa ne se nyame wonam Kristo so abayi ne ho dia sede ne bo hyetie no. Bo hye ne bia be ka me the first akosu ya de ba. Kofi agyema ba o na kofi agyema ba no. Bo hye ne bia ya de aka me. Me se sede na no Yeremia hu awurade ne ma hu na awurade. Yes. Wonam ne honhom so o. Nam Kristo so abesra me. Yes. Di America ne se nipa nyina na samo mo frɛ no se odi mirika akopa kyɛw. Hona mu no se Shadrach Meshach Abednego ayɛ bi. Yes. Hona mu se Daniel ayɛ de ayɛ bi. Ya na metonyo be se enema edi agoro. Enso adi kanfo ayɛ bi. Enema edi agoro. Enso adi kanfo ayɛ bi. O se na beka se binim se asɛm yi ba. Edi nyame tiri disivu nkrofo ne ye wisu ka ho. Ye wisu bo message twege. Shawi ga kase atwepɛ me akase ayɛse unim awurade. Wasɔre ete onyame nsa no adwuma. Ese ka nyame ho asɛm. When I'm going to say yes. Yana what is a Shadrach Meshach what is me say. So I'm going to say me say twere say mu. Adwama mo beto ho na se obi tumi dwane ya. Emu na de ketewa. Yes. Asofo bi ka kire me bere bi. Ho se o da ma na sɔre ba bi ba ho. Asɔre na ba no ba o yo ba o so ne ne beda. Asɔre ba no eso ni mu a afi won se awurade wo ni mu da nyame po mi wi awurade me so fa che me. Sofo ne o ka kire me pray. Won timi anyina Odadoma no anasa akwa no kwase akire se okoye sa ne so ne dem afei entam ho no wo ba kansra na wone wo bodwaman se wo ba asori a wo ya yepon ohume wode ne sa afei kromofo no na nkrofo yiri nyina wate asim no mu da kronko okofa obiri ne kromofo no enya ala do mu nyina atuye na se do mu koya oto wiram asori no wo sha ase ebe se 6 months na onye nipa be 300 be 6 months obi a school dam sa 30 years nipa 7 o sha asoro na se be 6 months onye nipa be 300 na afa kikiri esa asoro no wagu no ndi so onu say yes bia Joseph timi dwane ajamamo ebra Potiphar ire ne sa so ne mu won pa ho a Joseph waye bi obeka say ya de ketewa sha the American say adofo no Kristo sompa na nyame sompa no enya de ketewa o nya de enya de enema yiye yo enema de concert o ye shocking asafo ade say e ya agro de nipa edi
And then I'm missing the market or somebody. Saturday, granted and Crawford, sorry. At idea, they shall question and say, not idea. Because the Sumna and Nijian and the Sumya the Ketwo. So what I say, be a friend say, would you for me, mamma, and I into your report as a first 28. 28. Shall I say 3 verse 15 Fabra? Oh, but a brenna a woman, Nipa paid when Yanko did that, Nipa. Nipa pi ero de me so wan hwe ya me na me se me hwe nipa na me hwe nkrofo abo awurade dine no a me hwe won ne no won suban a atemu oba se na no sofo baako nani abere se o se ma ema ye wicked ema no mu ye wicked papa o se ma ne tiri mo sum adaya o se ma no nyame ama na ni akyinwi a na oba timi fa bread no awre na akyinwi na ye de no the pensra ye de e pa cho oba nyame ma na bodwe se nwi nyame ma na bodwe se sofo no de atimi afa bread se service e ko se bread ya bawo ono atimi awre da pu aketewa bi ata na bodwe se ya ono so won de onim nyansa so nyame di ne ho danse e so won oba de kware na akyinwi ketewa we to kyene ya wo so oba ne de wadifo yes so omo kyekere ne so a omo de aso anipa ye mo odupa no no omo de omo nsatea no enka bi me hwe sofo no sa na mo so osoro bu na tendada me hwe ya rafe na me su me say the same pa na nipa pa nyame abono the same pa na nipa tie say nipa ti me boa pa hwe nyame no mo deceive ne kra so ba de awre na ni akyi to gu ya sofo na nya kokuduro kasa se e ma ne so to awurade owie ya wa fa bread aba ono na bodje se puduo no ono de yi ni abre so abodje se nwi no oba no nyame ama ne biye o mema nyina kwa adwene aya tim se be sori ati awurade ne de wasoma no o kan se pere mema ne nyina abo afu anya masem o de nipa de nyame dini da nipa kama mintie Onyankopɔn sɛ wɔn wɔ difo ayɛ no so de ma yɛ wiase ɛna me ɛte yɛ aduonu wɔtwe iche mo yɛ eduenum atifi asɛm sɛ Yeremia ne odifo torofo Hanania so te Yeremia bre so no akwa bi efe no Hanania on so yɛ odifo na sakwa ne kasa obeka sa yampa nyame honhom wɔ nimu sɛ no obɔ ne tirim na kasa obɔ ne tirim o ɛna ɔkasa ɛnso yɛ odifo ɛna Yeremia so yɛ odifo yɛdifo atorofo ho ɛdim pa sɛ so kɔ asɔre abehu wɔ mu yɛdifo atorofo sɛ nyame no kɔ ho ma wo so a wohunu woyɛ sɔfo a woyɛ torofo ba wobɛsa de wani agayi sɛ obi yɛdifo atorofo yɛbrɛ so deɛ me se bɔhyɛ no sɛ deɛ teɛ no yɛbrɛ so no yɛwa adifo atorofo de mo ho firi tete na abɛsi nɛ saa na yɛbrɛ so yɛwa sɔfo atorofo ɛne asomafo no kwa de wo mu nia no asomafo atorofo so kwa dem apostle no me so mo de ɛyɛ uncountable yɛwa sɔre bi wɔ wa so di sɔfo kyɛ wo mu ane abo apostle ba ko kura ni we firi nyame ɛnso yɛ hoahoa wɔ no me si atamu dabrɛ ɛbɛyɛ dwe sɛ to say Yeremia no odifo atorofo Hanania kama mintie odifo Yeremia ka che odifo Hanania sɛ Hanania tie onim sa kwa we na Nyankopɔn ka kyerɛ Israel ma sɛ ɔka kyerɛ na kɔ Yeremia sɛ ɔman na yɛ bɔne nti Yeremia mfa edua nkɔnua nto ne kɔn ho na wɔn ka kyerɛ ɔman ne sɛ sɛdeɛ ɔma Yeremia de nkɔnua ato ɔman ne kɔn ho no saa no Nyankopɔn de nkɔnua bɛto Israel ho ama Israel ma abrɛ no ama Israel ma hu na mane na we na saa abrɛ na mu no so na saa odifo yɛ fɛ Hanania no no so odifo Yeremia abrɛ so ɛhɔ no kɔ Yeremia nkyɛn no wɔka kyerɛ nsɛ saa nkɔnua wɔ ya wo de ato kɔn ho na Nyankopɔn sɛ wasade ɔman na kɔhyɛ Nebukadnezar nsa na ɔman no Nebukadnezar sɛ di ɔman ne de yɛ na Nebukadnezar de nkɔnua ato ɔman ama ɔman na brɛ Hanania kɔhyia Yeremia
What a sad this year was one says we are meaning through constant mubum. Obumu ya. No, I can't tell man in Yeremia said you are this year. What a said him couldn't let out one may yabubuno. Sana is a man couldn't hear to one constant may yabubum. What I say, yes. What say? Yeremia couldn't away your fin of Kwanwa. Yamia dear Cassati Yeremia said, what the man ever sent a fence, Baba Hena book at an answer. What the man could send couldn't yassi. No matter who money. Jeremiah and fast had the enemy swore at the time so catch him with you for the case. When you know what you say, ah, some pack for only be say, Ezekiel, you want Tomra. What Michelle Pa Michelle Pa who know the children dear? Yes. So what I say, what the children dear? It's one a Henania Coso and Conny and Free and Coso Bubu. When we are at some account, what a said, when they catch a champion and said, said a Mabubum Conriamo, Sana is a Mayudama and Conriano, as a for this wire DA, Wabubum, Sanyano correct. Jeremiah, the Nichia, one Hanania Casa. Jeremiah cried himself, a qualifying yame. I for son who are quantity Nabreno, a whole Yamia Samban and Chay. And I took a catcher Hanania said, I some more can or man do you from Coniano. Conios were your fruit costing us and the Tiamia and the Mania. Can't quite. What's the Hanania Hanania TA. Already in Sumau. What's ever done Sumau? I want to mind one who are to address you. No, you were due for the POA. Miss and I'm a deal for the son of my idea. A fumo radi. Send the public as a rat. Ah, say what came planet. What was so in a sofono. Deal for the or sing a mere beamani. Ah, Mahon said, Obi before Quabuchi. Also, what came now. Mahon saw before Quabuchi. Now, and ya na bebo bra na se okwa abrochira nyankopɔ se menka cho se obehira wo busia wo e na moso na abehwe wo busia abra wo twempena tu nyinsa to gu na se ye sho san komo ya pa to de adwen na sa nipa no benya wadwene be kire wo se awurade ye de ye eto enso na ntisa ntine ne nipa kwa so de nyina no won se kopon ne so bunka ba ya de fu ntia yes eto obia kwa ye hye na somdue wonkom yes. Opio be kompa bobiano. E sena sumdue onkom. Se yare bi kwa na ne boni nti nyame de twena so a difo fe na wo se ah. Ma me nyame abie mani ma hunu se o yare we ye ntoma. E ye fi abonsamfo fi abaifo. E na hunu wo hyebre da wanim. Na nka nyame de watetere busuaniti. Mo mu mpesa sa ade beba munti. E na o mayi sa ni mo nyame no makoto yare de abehya anan. Ti ma me ne te wa nti onim se nyame kasa no nti obi na ye de ah ma me ne so akepa men yes ma me no wachi obi kunu what you say yes ma me ne shalaga so wo trouser e do bon se nipa na de kire ne se awurade da so ye de ye e do no sa de o ye no nyame se nyame ehunu da abreso anya de ye ente sa wo se awurade nsoma kwai ah wa ma made one want to atrocem so kwai ah santi say there is a nyakopon kani hwe afa de nyame so na Yeremia so hye ne nkom se sa odi for afa de won so be ye de obeku no the brother so do nyame din da nipa nyame ma wo mfa ni da wo da sem biara me kana de kye ni ade se no se nyame nyi na di na no wom so nkire me na mabɔ betiri na me kata se awurade si wo ye bɔne wo mpe we se no aka kire me a awurade ma me mfa ni da de bi obetua osoka yes esa wonu boys no tricks amudi abadi fudwuma nim masa eni wɔchema bi na kan wɔse nkura no wonyansa wɔdɔɔso na secondary school na secondary school for nkola no ya tembo wa ya ma wumpie nti se nkwa nso kwa ya so dam ya to fence wo ena nkwa na kopedua mo edua abuo no de ko se fence wo nti se mo fa wuro ni mo a no makoforo fence wo a headmaster wo krom obeduru gate no na ochema ne te ho obebi so ochema no obehia nkwa ne bi wo krom o obebi so ochema no wo so obi MPA so no ohia nkwa ne bi wo krom oba no bebi sana wo se de obi amfa MPA
What's man Jones was Masan Crown Yansan or Dawson? Masan Crown Yansan or Dawson. They say, oh, boys in our ban home, because of money. Show them their boys in here. They say, Oba, what's in my temper about home? Of course, who the owners work with you for a also be asked to do for open a number. Maybe you will fear our friend. No, I can't, that's my idea. They say, what did the number now, friend one? Over friend will be baby out here. So what I say, no beside the parkour away. And you are on WhatsApp and phone number of fraud and will be any. We are no I see check Facebook with YouTube. Wow, friend one number no they check here. To call Facebook on YouTube or corner will be open your home. What I say me I say? Yes. The boys you know. They say we are dead for you man. Me say oh sheni pa on. Oh sheni pa. And to call Facebook and YouTube on say YouTube na and Facebook for church and some we go about what try no ma picture. Uni ukunu picture no. To know the number unim te ono number no dem are defend so they call about so for why dey. About D4 about 1 fair no nye. Or number special number da wa. Or phone number be head anya de. To the call Facebook who afre no and out fie. You see to omu bia afa no ahwe ho nsem nyina nti. Wo ya no aka kire say ya abrampa bo na abanyam beye. To beturu ya no afre no wo se nkom dito. Wonim say nyame na kasa kire no. Masa me say boys na aba no wo ho no. You say nyankopon dem so omu suro nyame o. Omo suro nyame se baako. Ya na mama say ade no wo hene azantene ya na gro esi fani ni agro sa. Ade ni ambo fani ni agro. Boys they say boys na won adwene say e kom bia so omo de nyame din be deceive nkrofo apeska. Yes. E bi na wo so no omo so de ense okwa se bia kosia no a ana se oyira oto ano ono adane no no aka chem so bia mfa kosia bia kosia mra ana obi amfa maka mra okasa mo mfa maka mra ono odi ka akoto maka bia cattle baako 24 onya daje abobọ maka ne ho nyina no odi pane atwe maka no afi ma fe no odi ono odi oyere efele maka no konko no te ono no de ni nyina wa hye ne nso te mo ba se ya waje mo mre kini se ya odi agu ani mo obi ankata ne memo mpa ye kata woni yemo mpa ye kata woni na wa man the boys e de ono no maka na be fra mo de no te ono de wonim se de sitie te bo mpa sa no wo sim be yi baako na ma hira so me yi be 10 ni nyina wo se nyame nsa wo meso ni de no wonim ni de ni nyina tu bo nse wo ya oyi ni se ya obo mpa wo so sa so mo fa na do wa mre me but anase ka mu disi so ambo hwe ya na ye oyire ono a hyeda atena fi atodi no e no de yes adwuma tinyame de me say brother we mu nyina wo nye wa wi oba mu wa boss sa yes hwenya oba mu wa boss sa oba boss sa wa wi ye the boys ni ye wicked yes to onyango pon ka kire e fense Yeremia so wa ma o mai de wo ho atoro semse ndu bo sa wo de wo make kwa sorry e na difo age no abom pa na adan oyire nyame no ti ho obone obo se nyame wo tiri o be ye tini wo bonim ntine na obi kompa ba otimi so ne gen sa no ne ye de eko awurade fie o onsuro one ne get pa ono anim se me get ni me boy ni no so ne nsa one ne kompa bo ye koso anya jump jaha bra Ezekiel chapter 30 verse 9 ni ntutwa so tam na so ho wo de tie Ezekiel chapter 13 na ye verse 9 na yenti onyankopon tese so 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 na modifo Ezekiel so de man wiase etia bi mi nse ne chemu ye enkono etifa sam se adifo atorofo ho atemusem kwai ne chemu ye enkono wasra men sa baba adifo a wo hu na huhudie o ti nyankopon se wo ye sa de na onkasa ono so ne obedi yes na no se ga manchefo nse nka ba maame si na no wapene dro no na nyankopon se yes
Se nipa sakwa ne nipa adwane a na nyame nse brother ba ku bi say ono trick young guy osuro nyame otokosia na ode pane ode ade abo sei hon tekete ya na ode pane atwe e fense kosua ne munsuo no otwe firi ma no ode pan pane nkete no ohede kosua eso a pane nkete no wura mu a na ode pane no ewura nkosua nim nto ba ohu obi ayare ofre o sei that odum be bompa yi e mpane e se oni paduam wa ka chom se mon kotokosua mra mo be kwa kotokosua na ba wo bo be duru ase obi ansori nyina ye bompa e kata woni wo kata woni na kola ba ko de kosua no ono de na be he ne nsam no waje de okoto ba e ne ko tu bo so bompa no de nanam ho o de nanam ho sa Yesu de mewura owie no de hwe wa mpane ne gum no yare ni be kun so wadada ye woni papia ya twempane afro mo da so ya de e ehunu amane enya no kura o nyankopon ni sansam one ni da Yes. na me oya de amobi a eye honhom ani wa nya de ehunu honhom ani wa nhunu wa se nam se kwai O se na mensa ba adifo a ohunu huhudie. mensa ba adifo a o ti won se na o de opa hwe enkom sha nipa hye mahunu so okọ abrochire mahunu so wanya sika mahunu so watoka mahunu so on sa no nko na ho ahuhu nyankopɔ fɛ ne de yi ahu na sɛ mesi nyame nim sɛ nya saa no wɔyɛ de yi ɔkasa nyame nipa kwai ne hia no nipa kwai ni sɛ di asɔre ya dane mahunu breakthrough bi mahunu ni nyina ya atorosɛm ni nyina ya atorosɛm wɔsɛ difo mu na huhudie no ne nsa bɛba wɔ so kwai wɔhyɛ nkontoro kɔ wɔsɛ wɔre ntena me man badwa no emu wɔsɛ nyankopɔn sɛ ɔma wonya animonyam mpanimfoɔ hyia yɛmfrɛ wɔn wo do pa hwɛ Ghana hwɛ difo abai mpanimfoɔ hyia yɛ fie o anase obinom kɔ mu so mu na hyɛ nkɔm a party bi ba so mu hyia yɛ amfrɛ wɔn ɔma wo sɛ woyɛ soka yes nyankopɔn wo de hwɛ Ghana difo wɔ ha yi wo de hwɛ Ghana difo ɛyɛ nyankopɔn asɛm wɔsi atoro nti mema ne badwa mu ma me nya de yɛ mo ntena hɔ kwai wɔsɛ wɔre ntena me man badwa no mu na wɔre ntwerɛ wo din Israel fie wɔsi wɔn mo yɛ mu sɛ woyɛ difo da yes nti wo pa na hwɛ difo dwuma yi yɛ ni nipa atem da bia yes ne nipa buta sɛ nti we pa na sɛ wɔn yɛ nyame adifo wɔsi wɔn nipa mu ɔma nipa mu da brado nyame de be ka toro sema bra safro ade nkae ndu de opa hwe adifo do do akwa obi atena radio so a na o hyew na da nyame asem yes o tena TV so a na o hyew na da pa o hyew na da pa na hyew afa no mabetera so mse ya bobra ho ya o se huhudie na no da so do mo ya de ye o so o ba be mu firi o man ka se ye tene o man ka se ye suro nyame o man ka se ye tiribone o bo se ya ye de ye he said that we are me for brother and face nyankopon ni agro da yes wo de dia sofo mpanimfo bi echi na fa awade di agro oni pa bi wo fa nyankopon se ni me se ni boto bade ye aje so wu ansa na wo hunu nyansa wu wi ansa sa tam so me se sa nyansa na wo de ye adwuma enye ye oni pa bebre wu anu mo ho so ho no ya fa sa hunu nya adwuma kan to osoma me wɔsɛ wɔre ntwerɛ wo din Israel fie yes wo me nya untum da ko wɔre ntwerɛ din Israel fie di ntwerɛ no mu na wɔre ma Israel asase so yes na mo hunu sɛ me ne awurade nya so be ya de mba hunu sɛ wo hwa so ye prophet one ana prophet one na say e friend say prophet one o ka sɛ be hwa sa na me wura ho ye o wasi wa ubi bia to America bra no mo mpa ma na o de hye ne mere osika nyame won konkron afa sika anya de yi ne mo de wawuo no am so kan ya no hunu sɛ wo ye mistake afa de wo se na nyame won konkron fa no so no sama na ebre osika
hwɛ sam sɛ awurade nipa masa sika de wonya bio ba bia duru nke is the sɛ osama sachara de me ye ne menya de na ye nyame asɛm so sɛ wo da nipa ho obe prim wakoma na wanya friend sɛ na Nebukadnezar bi obe prim wakoma ma na kwa da no nkwase asɛm obe tino kɔ abo bɛ ye de ebefu yes obe ka wakwa mbɔ ne abo befu so what say the come am ntie was every say the entity say son say aha was sitting my car say asumdie oh e say ko asori bia nya asumdie de ba e won sori bebre kwa wa kwa bo say me ma masumdie nya de yi wona ewi su wo twempena gu on e ma hyehyɛ legacy trouser egu onya agro na nyankopɔn aba wa be ka say me ma e ba ma masumdie nkamo na asori ma ni nyina agye so amen nti wo so obi a wote obi a nim say nyame ye de yi ukonsori bi tese continuation ni ade ade a ya kire won kwanse no wo de ma abunfu ya kire won kwanse ya kan say do ba te me ma masumdue nkamo wona ewisuo wona twempena wona bodwaman wona tunyinsa tugu bebrebe awurade anyade ye anka ho asem wo se adifo mu huna huhudie yes ewia na ka mo ka se magya mo na menya mo na wa hwe so obi nyira wo so nyame kasa no se me ma mo ka se magya mo na menya mo pa to wo a se na ho be ye wo so nim se nyame ye de ye to won sam one ni nyira mu no akwa atim awurade be tie ni paka yes rofo ebra na yaso nyame yadom o kire beto aso ade me kan se me dofo mo ni na ho hweye wadifo atorofo ne asofo nsamonefo atorofo asapakafo atorofo hwe ho ye wo ho yes wa asapakafo ne pe o mafu e nipa ne mani monyam o mafu ne nipa ne mani monyam o mo do o magene na kasa so mo de ye fen say o mo di atoro kasa nyame de na asem ayede asmo ebro mo kenka pita no mo nsem a obi a otwi yo mo bia mesro gai emoa Yesu bo bebu aten onam ne dom ne tumi so be sande afiru akwa mbone so a obehu mo na sɛ de obɔ ne tibi ode be firiw na waje waka ne de onyankopɔn asum gye nkan ne ba Yesu Kristo din mu amen Amen. Nsɛm no aba ada remai